ena yegusua ewo na yenhwe ena day ebeya ye ka ho asem eye obi akono de ene odompo nsono nana brefa achremusi eya ye ka se obi akono de ene odompo nsono odompo eye ewire mo prako na wonse ye ka amprako a niema a woni dino eye niema asebe ene etan sara na odompo nso ote ewire mo no nso no emwa jata na sebono machire na wona wi a epro no eno sa odompo no nso no ono ekokodi enu nti se wo hwe se de wote na ne kire se niema apro na wadi ekogu wono ne nso no mu enu nti enya ade a obi a pese obepe sa odompo no ana se wire mbo preko no ne nso no sanse niema enye na odi na nso behwe no na yesi obi nso de ono nakono de pa ene sa odompo na wakowe niema funu agu ne yam no ene na ye ono so nakono de na ye de ama no enti ne ya woni bugbe se obi akono de ene odompo enso no de che so ono de ono pe no eno no sara ne ye de ba ya brabo mu nso a de obi hu ha ne se obi ene obi te obehwe no na oni na woni ne te no se wo hwe mukura na sabe onse no nanso onene nete onene ye bibia ide beka nsa ya ye kan yo se obi akono de ene odompo nso no sanse ebia onipa na one onipa na enam no se ye adwuma mu se ye agro mu se mpo eye awade mu no ebia ba ye se obaako ene obaako ense nanso wonete ti a wonete nso no won ani gi won ho is won ani gi won ho a na o hese ebia won ense nanso won ani gi won ho no a ena abetimi abu bere se yeso obi akono de ani odompo nso ampa sanse asomasi a one obenti na mu enkanya ne nseso no nanso won anante amanige abam ye jina no so na Premtobre Kasee amede so mo wi adi ni nyina si me da se so je bre na wo hwe ye wo hia me a eya freme anoche wa ba adrasewa fire for fire eto so memoa